Adamfo ne sika di nim sɛ dɛ Lumba bi na nkɔm ne bɛfa bɛfa no. Lumba na anka no kora ɔsɛ girl no yɛ n'adamfo. Nti ɔna de girl no maa ayi Kedi. Nti ɔka sɛ ɔde girl no Kedi kɔgye no ano ɔboa. Wɔhyɛ da kyɛ sɛ ɛyɛ trap na wɔn yɛ sɛ wɔn sum afidie. Ne Kedi pɛ ne sɛ wo da de Lumba bɛbi a bɛfa no ɛkɔ yɛ adwuma na nka wo girl na nkɔ akɔ akɔfa no. Nti wɔn hyɛ da ɛde saa trap no ɔkɔtɔ mu. Wohwehwɛ a, wobɛhu. Ɛno ne ho adwuma a yɛyɛ wɔ Prophet Doctor Abednego Invisible Teaching Hospital. For your spiritual healing, please come to Nsawam Owureku Liberty House where the hospital is located or Kingdom of God Ministry International or Tuase. For further information, please contact the following numbers. 020 859 9576. Adehyeman ba fie da atwaa mu yi na awerɛhosɛm bɛtɔɔ yɛn nsam ɛfa ɛyɛ Dada KD ho. Na na dodoɔ no ara nim sɛ nsɛm a ɛrekɔ so no ɛnyɛ adeɛ nokorɛ esiane sɛ ɔman Ghana mu deɛ ɛnkyɛ ne yɛbɔ wɔ awutɔ yɛnya bɔ ɔwoa nso na ampa watoa nananom wɔ nseɛ do. Na nkyerɛmu a ɛbɛtu odwa ma yɛhu sɛ nsɛm a yɛreka de fa Dada KD ho no ɛyɛ nokorɛ a saa berɛ yi a me ne wo kasa yi watoa nananom wɔ nseɛ do. Na nsɛm a ɛbatabata ho na ebinom rekyerɛ sɛ ɛyɛ Daddy Lumba Ɛna ne girlfriend sɛ nsɛm bi a ɛbɛkaa ho, na wu a owuiɛ yi koraa Daddy Lumba nim ho bi, wɔka ho bi, ne nsa hyɛ aseɛ. Nsɛm yi aba abɛyɛ wantwiwɔnka wɔ fidua a ɛyɛ Dada Kedi wɔ firi mu ne mmɔntene so nyinaa. Obi rekyerɛ n'adwene de fa saa nsɛm yi ho. Ɛnnɛ, yɛn nsa aka video bi a kyerɛ sɛ abusua no rekyerɛ mu kwan a ɔfaa so a wɔwuiɛ, ayɔnkofa a na ɛda wɔne ɛyɛ Daddy Lumba ntam. So mɛsrɛ wo, afei na woahyia me a, bɔ mmɔden Sɛ ɔbɛ subscribe, wa like na wa share video no de ama me na afei wabɔ bell no so sɛ ɛbɛyɛ upload biara to ma wo ne nipa edi kan a wobɛnya bi ahwɛ. Gye berɛ ne yɛnkɔ tie nkyerɛmu a abusua yi de maa yɛ faa Dada KD, Daddy Lumba ne ne girlfriend ho mmra na yɛba a nsɛm dodoɔ no a ɛtaa akyire no yɛde aka ho ama wo. Oh, na kyerɛ sɛ Daddy Lumba ɛna ɛfa ne firi, ah, Daddy Lumba bɛfaa ne firi Ashton ase. Daddy Lumba na ɛbɛfaa ne firi Ashton ase. Na mmerɛ bi asɛm bi bɛtɔ abɔnten sɛ wakɔgye Daddy Lumba girlfriend. Woteeɛ? Me ayi kura owuiɛ yi kura na me me mete saa asɛm yi. Owuiɛ yi a na mete saa asɛm yi. Yɛ didi. Sɛ Daddy Lumba ɔka kyerɛ sɛ girl no yɛ n'adamfo. Ɔka kyerɛ sɛ n'adamfo. Ne sika edi nim sɛ Daddy Lumba bi na nkɔm ne bɛfa bɛfa no. Lumba na anka no kura ɔsɛ girl no yɛ n'adamfo. Nti ɔna de girl no maa ayi Kedi. Nti wɔka sɛ ɔde gɛn no kɛdi kɔgye no ano ɔboa. Wɔhyɛ da kyɛ sɛ ɛyɛ trap na wɔn yɛ sɛ wɔn sum afidie. Ne kɛdi pɛ ne sɛ wo da de numba bɛbi a bɛfa no ɛkɔ yɛ adwuma na nka wo gɛn na nkɔ akɔ akɔfa no. Nti wɔn hyɛ da ɛde saa trap no ɔkɔtɔ mu. Sɛ wohwɛ social media a, sɛdeɛ KD, menim sɛ saa nkurɔfoɔ dɔ no saa. Nokorɛ, amanfoɔ dɔ no. Wɔnyɛ nipa bɔne ni, asɛm bi wɔ hɔ a wode susu obi a, KD, sɛ n'ani tua bɔne no ɔdi. Ɔnyɛ saa da. Enti wogye di sɛ na onni. Ɛno koraa mɛma nti yam saa maame mepɛ saa ne ho asɛm abɛgyina me tirim saa kyɛ sɛ kɛdi nyɛ obi a ɔyɛ nipa bɔne ne hu sɛ asena agye sɛ ebi a obi a wɔnte ha afei na wabɛtena ase yi. Tua herbal powder sɛ sisi yadeɛ na aka wo ato hɔ anaasɛ kooko na afifiri wo. Afifiri wɔ hefa? Wo tirim, wɔ motom, ɛhefa na kooko afifiri wo na wapɛ aduro to aseɛ nko ara deɛ a, mekamfo Otua herbal powder de ama wo. Wohia a glass of warm water a wohwie gu mu na sɛ wonom a, kookoo sisi yadeɛ o, ɛbɛtu aseɛ sei. Tɛ wɔbɛkyerɛ kwan wɔ Mɛkora abusua kuruwa junction, number nso na ɛgu screen no so no, fa na sɛ wopɛ nidosopoɔ atu a, wɔn ne wo nka ho asɛm. Ɔne obi yɛ nipa bɔne ni Ɔka koraa. sɛ ɔnim sɛ ne biribi na ɔkɔ ne ba ɔno ande gɛɛ no maa no ɔka sɛ gɛɛ no yɛ onua baa. Kedi nim sɛ ɔne gɛ Lumba yɛ de Kedi wɔnfa gɛ ne da. Nti ayɛ sɛ fidie na ɔmu som no. Nti wohu me asɛm a aba abɛtɔ abɔnten yɛse Daddy Lumba deɛ wokɔ ne ho di ne bɔne a na wafiri mu ne adeade no wogye di sɛ saa fidie yi a ɔmu sum no no ɛno na ɛde ho nsunsuansoɔ aba anaa? Ɔne ne Nyame ntam asɛm. Deɛ sɛsi adeɛ mentumi nka ɔno Nyankopɔn ɔno ara na nim baabi a adekora yi a Nyankopɔn ɔno ara na ɛde ma ɔno ara so na asan agyeɛ nti nya ɔno ara na nim adekora ekun no a ɔkɔ. Sista, yɛ no bale sɛ wɔ ampɔn kora so ɔde bi die no. Ampɔn bɔ no sɛ ɔne yɛ ɔne ni ɛbɔ no sɛ sɛ nko sisi no ɛno sɛ ɔbɛm ne bebree wɔyɛ nipa ɔyɛ sisifoɔ sisifoɔ paa ɔyɛ sisifoɔ kedi bɔ nwom paa nam sɛ nam nwom ti no lumba ma nwom koraa ma out koraa me antɔ nti ada kedi ka sɛ ah ɛnwom nam fii sɛ mekɔ aburokyire kɔgye ho bosea sɛ ɛbɛba out abɛma nyɛ sika no saa nwom no ɛnwom no nti amma abɔnten so ahu star. Ne lumba no ɔfa kedi sɛ ɔkɔ akɔku no ka sɛ ɔkɔ akɔyɛ Recording deɛ ɔyɛ bi ato hɔ o. Wayɛ nneɛma gu hɔ. Meka ayi nsɛm nneɛma a Lumba de ne faa mu nyinaa. Ɛsɛ egu social media. Egu TikTok, egu so ayi YouTube ne ade ade. Egu social media sa ɔno a menim. Nti wohu ne sɛ Daddy Lumba fa ɔbɛfa no wamfa ne sɛ wɔɔboa no. Ɔ so ɔfa ne sɛ ɔsɛe no. Ah, ɔne girl no na ɔmo team up no ɔmo ayɛ KD saa. Because ɔwoo me ɛsɛ nea nka bɛka sɛ ɔbaa no koraa na ɛyɛ at fault because wo na anim sɛ nipa yi a wɔboa ɛyi mi Daddy Lumba yi a wɔyɛ sɛ woyɛ n'akoda o sɛ woyɛ ne dɛn o ɛyɛ me mpena no no nti ɔbaa no na nka ɛwɔ sɛ ɔte ho koraa ka sɛ ebia me koraa mentumi ne wo ntena. Na ebia Daddy Lumba koraa no, ɛyɛ me biribi. But ɔbaa no nso anka biribiara saa ankyerɛ Dada Kedi. Wɔse tɛ bi ɔbɛba koraa na ɛkyɛ sɛ wɔto ɛfrɛ no sɛ Lumba nnwom. Wɔse ah obi a wowa no ntumi me nnwom ana wote bɛn ba a wɔto me me nnwom ɛnkyerɛ me ma ntɛ bi a Lumba Kedi tɛ ɛkyɛ na Kedi hu sɛ sɛ ɔne Lumba yɛ biribi. Oh. So ahu nti sɛ ayɛ too late ne wɔne girl no awo awie. Nti ɔwoo me ɔne ne woo mmienu. Nanso ɔne no wo mmienu. Ɛna ɛbɛkaa ho na Dada Katie, ne ba panyin no, mohwɛ the way a na ɔsi ne n'asetenam a, na ɔne n'asetenam te sɛ ɔhwɛ akwadaa no ne ɔmaame no. Ɛbaa no sɛ na ebia awaregyaeɛ baeɛ. Awaregyaeɛ kɛ na me koraa saa akwadaa nyinsɛn baa mu koraa, me koraa Katie koraa ɔne me yɛ aka. Fi sɛ ɔse girl no akɔ nyinsɛn baabi na ɔde aba abɛhyɛ no. Nti me koraa me ne no yɛ aka koraa na menkasa ne ho. Ɔntee sɛ me maame ne papa awu a ɔbɛboa no ɔne me ɔkasaa me ho. Sɛ girl wɔ ba a afie ha na ɔte ɛha na ɔdidi yɛ biribiara wo so wote abrosɛm nti ɔbɛtena nnwam afɔ no anna akɔkɔ da afɔ kɔnyin so aka yɛ sɛ girl no akɔdi amtam nti me kura me ne kɛdi koraa yɛ aka ne yɛ aka bɛɛ bɛɛ almost bɛɛ 15 years koraa oh. so ahu nti wohu ne sɛ wɔne girl ne ne mama no wɔne no andi ne yie ɔne mama no ɔne andi ne yie ɔne andi ne yie kura mama nyem ka bia obi ɔpemfo dɛ bia no wɔ so gu no furo so na kɔ sɛ mama wonyima yɛ nsu Nyankopɔn na ehwɛ nipa. Nti akora ɔwo ehu sɛ akora de sɛ no no na wɔ start sɛ afei de ɔbɛn mama. Sɛ akora wo osu hu na ɔde sɛ kedi pɛpɛpɛpɛpɛ asɛ ntaafo. Ne mo hu sɛ safra akora no yɛ ne ba. Yɛ kyerɛ no ɛsɛ wɔhwɛ no. Nti ɔwoo me, ɔn sɛ sɛdeɛ ɔsii kan, ɔbaa pemfoɔ nso ngu n'afuru so. Ebia esu yi a ɔbaa pemfoɔ yi nso suiɛ yi, ɛno nso nsunsuansoɔ ebiara na aba yi. Sɛ ɔbaa deɛ bɛrima no bu ɔbaa kwasea a, Wonya ho nsunsuansoɔ. Wobu ɔbaa kwasea a, wonya ho nsunsuansoɔ paa. Nti Kedi no ara, ɔno ara, ɔno ara ne suban bi na ama no saa adeɛ nyinaa asie. Ɔwɔ me na ne maame wɔ ha sei. Ne maame deɛ ɔwɔ Agona Saman. Oh okay. Ɛna na ɔne hwan mo na na ɛte wɔ ha? Ɔne nnamfofoɔ na ɛfrɛ wɔn Agyeman. Wɔn yɛ wɔn tɔn graphic. Na ɔne wɔn te abrosɛm mu ase. Na ɔwɔ boys no papa firi Agona, nti ɔnso firi Agona saa maa no ma wɔn fa adamfoɔ. Na kyerɛ sɛ graphic a na ɔtɔn yi ara. Na ɔntɔn graphic, ne nnamfofoɔ no, ne producer ɔkɔfa baeɛ no na ɛtɔ graphic. Tɔn graphic, Agyeman. Na ne producer no nso seesei wɔwɔ hefa? Sɛ wɔtu hɔ te sɛ ya, wɔsi ne fie wɔ Daaban. Ɔno nso ɔne ne tumi kɔ kɔsi awieeɛ anaa Daddy Lumba baa mu. Problem bi ɔno koraa ɔfiri ne nkyɛn akɔ nyinaa koraa na ɛha no. Oh. Ɔfiri ne nkyɛn akɔ nyinaa na ɛha no. Ebi so ankɔ ɔtena ne nkyɛn anka ebi a baabi a kɛdi aduru no. Ɛsɛ producer nko yɛ wɔ saa yɛ sɔfo. Wow. Wura ma ne ho dwo. Ɛtika bi ɔtena ne nkyɛn anka wei nyinaa anka ebi koraa anka ama. Enti wohu no sɛ Daddy Lumba ɔfaa kwan pa so? Ebia ɛkwan bɛn so paa na ɔfaeɛ ɔhuu Dada Kaydi ɔbɛfaa no sɛ wɔrekɔ akɔ training no anaa ɔbɛfaa no sɛ wɔrekɔyɛ no dɛn? Wohwɛ ɛyi Kaydi wohwɛ na ne voice kakra ɛsɛ Lumba. Nokorɛ paa ɛnɛ ɔto nnwom a ne nnwom toɔ no bi koraa ɛyɛ ne ne deɛ na sɛ. Meyɛ sure sɛ ebia nkorɔfoɔ a bɛkɔ na ɛtena ama no nso ɔno ara na ɛbɛhwehwɛ no. Me deɛ menim sɛ ke ayi lumba na bɛfaa no firii Ashton ha sei. Okay. Ɔwɔ me, aberɛ a wotee sɛ Dada KD afiri mu no, wogyee no sɛn? Me ho dwiriw me, mesui ɛfiri sɛ KD, hmm, KD deɛ, na menim sɛ sɛsi a KD bɛtumi afiri yɛn nsa, bɛtwam te sɛ mframa ɛretwa mu. Nti ɛyɛ me ya paa, nti awia me adwoa ka sɛ, ɛyɛ adwoa, nti KD ayɛ sɛɛ wu. Wɔsi saa yɛ ɛnyɛ asɛe awie. Ayɛ sɛ kosua hwie bɔ a wontumi nsesa. Nti deɛ ɛbɛsɛ bi yɛ Nyame asɛm. Yɛde ne nya bɛma Onyankopɔn. Ɔno ara na ɛde ma, ɔno ara nso na asan afa. Yɛde nni asɛm biara ka. Yɛhwɛ Onyankopɔn deɛ ɔbɛyɛ ama yɛn. Ɔwɔ me, yɛmfa no sɛ saa bere yi sɛ anka Katie gyina ha sei a, asɛm bɛn na wobɛka akyerɛ no? So ogyina yɛ sɛ bɛka sɛ ke, da bi a, me deɛ me first, me deɛ mu na na wɔ, ɔka sɛ Katie, wote wiase a, mo ani hwɛ wo ho so yie. Mmaa asɛm, mmaa de bɛka sɛ bɛrima wobɛkɔ fam a, mmaa asɛm, adamfoɔ. Sɛ kɛdi tie mma asɛm ne nnamfoɔ nnamfoɔ, wamfa nnamfoɔ yɛ a, ka wonya bi anka ama. Kɛdi antie mma asɛm. Wonya ɔka sɛ ɔyɛ mmerɛ bi ɔlɛdi w'asɛm wɔ adodo wopɛ kasa no sɛ sɛ mpɛ kasa o mahunu bi da nti na meyɛ bia mede tuufoɔ no sɛ obi kaeɛ ɛnyɛ asɛe awie. Kedi osii so no na ɔyɛ obi a ɔha adwene ɛka ebia yɛmfa no sɛ mmaa asɛm kakra wɔ n'ani so kakra. Kedi na ɔpɛ mmaa mmaa de na ɔpɛ ɔpɛ mmaa mmaa de na ɔpɛ mmaa ne sɛ bi a wɔwura mu mmaa de na ɔpɛ sɛ sɛ ne ɔgyina hɔ ɔfɛ akyi. Sɛ ne ho wɔ fɛ nti ne ɔpɛ maa, ɔpɛ maa. Abusua, Dada Kedi ho asɛm ara na yɛreka no. Sɛdeɛ mekaeɛ no, nneɛma bi a wonhuiɛ anaa wonteeɛ mfa Dada Kedi ho biara no, ɛnnɛ yɛaba baabi a ɔhyɛ abrabɔ ahyɛaseɛ a yɛne wɔn reba abɛdi nkɔmmɔ. Dada Kedi baa Ashtown no, na ɔyɛ aberanteɛ anaa ɔbaa keteketeketekete? Ɔno ɔyɛ aberanteɛ na ɔnyɛ ketekete saa na ɔwɔ ne mpani na ayi so kakra na ɔnyini fa sɛ bɛyɛ 20 mu hɔ 20 years 20 mm na ɔnyini biara saa na ɔyɛ young guy ɔbaeɛ. Oh, Mikael de nenam ha sei abere a wote sɛ afei de wagye din wɔ bi rebɔ ne din wɔ nenam TV so no na ɛte sɛn? Na na ɛyɛ me dɛ sɛ obi a sɛ bio mafa ne nna tena da na sɛ mene di agorɔ da wanya saa tebea no tebea nti mehu TV so am sɛ ee kɛyɛ du kwaku dua no no hwɛ de ɔkyerɛkyerɛ na fɛ sɛ ɛyɛ ma ɛyɛ ma ahoahoahoa ma ahoahoa paa. Ɔbɛgyee din no, ɔkae ne nkyi na ɔba ha sei wɔne mo bɛdi nkɔmmɔ ɛne mo di agorɔ te sɛ deɛ na wɔne mo yɛ no. Ah, na ɔba. Ɛyie biara si so a na ɔba. Yie bia me maame me me bɛ wuyɛ koraa. Ɔba bɛ na nata bi ɔmo bɛ ne ɛ akwaboa band. Tɛkyɛ ɔmo ɔmo akwaboa no gya no to ɔmo ne ayi nata bi na ɛbɔ ɔmo saa kɔpem sɛ yɛ pɔn yɛ. Nti kedi deɛ fat yɛahwere adeɛ yɛahwere adeɛ paa. Ɔwoo me, aberɛ a Daddy Lumba bɛfaa no kɔeɛ no, ansa koraa na asɛm wei yɛreba abɛte no, ɛyɛɛ den a mobɛte sɛ ɔne Daddy Lumba, nipa no a ɔbɛfaa no, ne ntam ate kakra. Motee biribi saa? Ante biribi saa. Ɔwuiɛ yi ara nyɛ sɛ nsɛm piapia yi a yɛteteete nsɛm a ɛkɔɔ so. Ante saa adeɛ no. Na woteeɛ, ɛyɛ wo nwanwa kakra? Ɛyɛ me nwanwa. Ɛwɔ sɛ sɛ kɛdi sɛ bi anka ɔtena ase yi a na na bɛfa no kɔ bi a wonya nka nsi na wone definitely sɛ girl wo na biribi da ɛna ɛtu kaka sɛ onua baa na ne kɔma no ne ne ba de wɔne ani ne yie mom wɔne kɛdi so ani ne yie wɔne ani ne yie. Sister, abere a wo nua bɛrima wɔbɛgye din ee nipa a wone ne di agorɔ ɛna ɛnɛ deɛ ɔne nam TV so ne ade ade no wohu yɛ na wogye ne sɛn? Ɛna m'ani agye sɛ ɔhu baabi a ɔbɛfrɛ wo. Baabi a ɔbɛhu biara. M'adamfo bi m'adamfo bi wɔ ɛyi London, n'ase wui wɔ Bɔmaa. Mese ɔne Nana Tabi na na yɛbɔ nnwom no, mese ohuu me ara na yɛ a me Ashtown nso wɔfrɛ me Yobo yi. Ohuu ohuu sɛ meba a ɔse Yobo yi na ɛba ɔne KD na ɛyi Nana Tabi na wɔn da me fam twetwe na wɔn sere kyerɛ sɛ wɔn pɛ nipa baabi a wɔbɛhu biara. Gye sɛ wankɔ program wɔbɛhu biara wɔbɛfrɛ wo. Nana KD na wɔn nam anuafoɔ sɛn? Ɔwɔ yɛ mmaa mmienu, ne sista mmaa mmienu ɛna barima baako. Na ɔne no koraa na na ɛte a, wɔn kaa akyiri barima. Mmarima mmienu. Ba ne wɔn kaa akyiri deɛ ɔne no na na ɛte ha sei. Kwadwo, ɔne no na na ɛte ha. Best deal door to door shipping services ɛwɔ UK. Baabi a wowɔ UK na apɛ sɛ wo wɔfa door to door delivery services biara, ɔma yɛ pick no wɔ doorstep ɛwɔ UK na wɔde aba Ghana ha sei. Sɛ ɛyɛ ntaare, ɛyɛ cars, ɛyɛ nnuane na apɛ sɛ wo shipe de ba Ghana ha sei nko ara deɛ a, wɔn number na ɛgu screen so no, fa na biribi a ɛwɔ hɔ biara no, wɔn ne wo nka. Wohwɛ no a, ɔyɛ obi a na ɔyɛ family oriented, ɔtumi kɔ fie, abusua, n'ani da, Ne kurom deɛ na ɔkɔ paa, ɛna ɔmaame nso koraa soso ba ha sei paa. Oh, okay. Na ɔmaame ba ha. Ɔmaame ba ha sei a, ɛhɔ na mepɛ sɛ mehu. Ɔne mama ntam asɛm no, ɔmaame de n'ano bɛtoo mu, ɔmaame bɛgyee akwadaa no, anaa ɛyɛ dɛn? Ɔna ne nua maa mo deɛ, ɛduru mmerɛ bi koraa ne ba no koraa na ɔte ne sister ne sister baako nkyɛn. Ne maame mo deɛ, na ɔmo pɛ gɛɛ n'asɛm. Ɔmo pɛ gɛɛ n'asɛm na ɛnam afoɔ mu asi so deɛ agya. Ɔwoo me. Na mama, sɛ wohu ne sɛ anka ɔware na, dada KD ware na anka w'ani bɛgye? M'ani bɛgye paa sɛ gɛɛ na ne ho dwo. Na ne ho dwo. Mama mpɛ ne ho asɛm. Ɛna kyɛ bi otumi akɔto girl paa hɔ pɛ ne waba ma mekɔ nkɛyɛ nam so nyɛ hwee nipa koro bɛkɔ nti ɛtena yɛ ano kɛyɛ dam ee hwini wakɔfo ɔba sɛ akɔ ɔne obi akɔ bɛfa mama kɔ me ma mama nkɔ ɔsɛ o ma mpa kyɛw nyɛ hwee ɔne joka ne ɔbu kotodwe mama nyɛ hwee me pa kyɛw me kɔ dwale nti bla ɔsan joka san ka ne bra ho. Sɛ deɛ asanfo adeɛ atɔ yɛn ne nua maamo adeɛ atɔ yɛn paa. Ne nua maa mo dɔɔso. Ne nua maa nom dɔɔso. Ah, eh, ne nua maa ebi kura tutu kwan. Obiara a ɔbɛhu no biara yɛ ne nua. Obiara tutu kwan. Obiara. Tiwa, ɛyi mɔda kyɛ sɛ am sɛ wa yɛ akwan du ama kyɛ sɛ ɔmo nyinaa gu ɔmo atutu kwan. Am ne tiwa deɛ yɛ wɔ ase ɛna agye wa yɛ sɛ ne nua maa mo dɔɔso kyɛ sɛ ada a yɛbɛyi ne deɛ asa ma deɛ ɛnyɛ papa. Sister, Ghanafoɔ ɛrehwɛ wo, ka biribi kyerɛ wɔn ɛfa Dada Kedi ho. Me bra no deɛ, ɛsa ayi deɛ ayi nipa ɛsan bi wɔ ne ayi wɔ nipa ho. Nti mintumi mintumi mu na fɛn sese me bra no deɛ ɔyɛ ɔyɛ asan sɛ wobisa no ne ho asɛm ɔnyɛ nipa bɔne ne nipa bia nanso nanso wɔ nipa bia ho. Na kedi deɛ ɔbɛtena deɛ ɔne ɔne yie di yie yie. Wanyɛ bɔne, wogye sɛ wondidi atɛm, gye sɛ woyɛ adeɛ a ne bo mfu, woyɛ adeɛ na ɛnyɛ a na wafrɛ wo na watea wo. Ɛnyɛ bio, kyɛ didie. Ne nnwom bɛn na ɛyɛ wo dɛ paa? Wate afata nkrɔma anaa? Ae. Wonim to kakra? Ɔwɔ me, ne nnwom no wonim bi to? Ne nnwom no dɔɔso na mka ma ɔhu kora menim sɛ sɛ ɔwɔ nnwom saa. Fati afata, fati afata nkrɔma. Menim sɛ sɛ ɔwɔ nnwom saa o. Ɔwɔ nnwom paa. Sɛ ɔno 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 ɔkaa sɛ Daddy Lumba faa ne nnwom ɔtena so ɔmena ma out ɔtena so ɔso ɛno nnwom na ɛbɛtɔ paa na ɔma ne ma abɔnten. Ɔsɛ ɛno ne hyehyɛ ohun yan sɛ wakɔyɛ no studio. Wow. Ɛno ɔsere kwa no keedi so ɔno ɔno na ɛde ɛtwerɛ nnwom no so akyire na Lumba agye anwom no ato nti sɛ ɔne ɔsere kwa nyinaa na ɔwɔ deɛ wahu nti na ɔbɔɔ saa ɔbɔɔ saa anwom ɔno ara ɛna na ɔba ɔba ama ne ho ɔsɛ ɔno abɔ ama no ɔwɔ me ɛdɛ ba de na ade bɛfe dada keedi mɛfe keedi sɛ ne ohum da bi a ee sista waa na wama nya ba o nka sɛ akwadaa nya wa nka meni ba da biara neɛ sɛ ohum mi a ee wayɛ me nso manya ba Saa da biara da biara mebɛkaa no. Adɔfonom, na nsɛm a akɔpue mu wɔ abusuafie hɔ no no nkyerɛmu a yɛde maeɛ, na nsɛm a yɛn maame yi reka yi nyinaa kyerɛ sɛ Daddy Lumba na ɛtenaa aberanteɛ yi so esiane sɛ nnwom ahodoɔ a wɔbɔeɛ, bese a wɔkɔgyeeɛ sɛ wɔde yɛɛ nnwom ahodoɔ, ne nyinaa no Daddy Lumba amma no ammam. Na ɛno na Ghanafoɔ binom reka no sɛ Ɛrekame ayɛ sɛ Daddy Lumba nso ne ho nsɛm a ɛbaeɛ no ne ɔno nso kyerɛ mu a obi na ɛrepɛ no aku no nti ɔman wei mu no industry no mu ɛyɛ sɛ wotia me pɛ mɛtia bi wote me a mɛti wo nsɛm bebree na ɛna ɛrekɔ mu wɔ ɛyɛ industry no mu nanso saa berɛ yi sɛ yɛde yɛn nkɔmmɔ yi ɛresi a ne yɛto hyɛden kɛseɛ na ɛde ama Dada Kedi n'abusua sɛ wɔn nhyɛ den Nyame na ɛde ma ɔno ara na ɛgyeɛ saa berɛ yi yɛne wɔn nyina ɛsu na yɛnsi mo aso nso wɔ nsɛm yi ho ahwie no nhyehyɛeɛ biara ano yɛbɛtena ase ne adi mo nkyerɛmu yi abrɛ.